What's your mother hamburg? Abra. You're champion. Now the Trason, the Amani, Amare. Now the way Amani, Amare, Niam, Senate, Tibiano, Yoga Software, Demo now grandmother, Kafi, Katiaso, Ramasi. So I can't want to grab you. As I put a line, as I can only grab and any other transfer. To send any cabinet as a killer when I come and start counting as you are to do as young for Sassy, as a kind of wood, inside the Yaba. You must sit down, I don't know. Let us say, Amen. I have to solve a saying, now to your father, woman, maybe man, and miracle. A journey, also my, and from Pohana, Nisha, no way, I'm already a pretty. That was a time of Other man paying, you go to paying Kwaso, Kwaso, Akuffo Kwaso, Begum Kwaso, Nifan Kwaso, I don't think Kwaso, Justin Kwaso, Nahimia Kwaso, Nachiam Kwaso, Nachiam Kwaso, and then not your objective. Now, 7 and down for muscle. Other couple on pepper, we'll see. And then, the baby. I want tea, and I want tea. Say, you will grab the member. Now, what did that? 1 minute. What will be the answer? No, plow away. We not my friend.
awo anaasɛ dɔm a abɛka yɛn ho ha dɛ ɛno nti ɛnɛ dɛ yɛwɔ Tailors and Dressmakers Association a wɔku a ɛwɔ nkurɔfoɔ nkuro bi a wɔn ha wɔn panyin ɛne wɔn ku members nyinaa wɔ ha na wɔne yɛwura ba bɛbom adi adaeɛ ɛno nso twɛ ho yɛkusi ahwɛ anim sɛ district chief executives a ɛwɔ gama ha nyinaa ɛnam kwan so a wɔreba yɛrehwɛ wɔn anim yɛsan junior school wɔn akyikyafoɔ ɛne schoolfoɔ no bi ɛwɔ ha nananom nyinaa wɔ ha ɔma mpanyin wɔ ha ahɔbiafoɔ akurufoɔ afafoɔ wɔ ha bidifoɔ wɔ ha mɛnkyɛnfoɔ wɔ ha obiara wɔ ha akyea wɔ ha ɛno nti ɛnɛ obiara wɔ ha na dwumadi ayɛ fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ ɛgu so yɛ fɛ bigye bie sɛ moma yɛ nyinaa yɛmmɔ nsɛm na yɛwɔ ho na bɛgyina so ka na American sɛ ɛyɛ Tailors and Dressmakers Association ɛwɔ ɛkorɔbɔ kurom ha wo sɛ nnɛ dɛ yi yɛda soronko a wɔreba na ne yika wɔde wɔ ma bɛkyerɛ oguabɛne na wɔada wɔn adi sɛ ɔwɔwia wɔ mu ha a wɔyɛ pamade biara na mmarima na wɔkeka wɔn ho abom sɛ ku ɛno nti wɔrɔ wɔn bɛkyerɛ yɛwura na sɛ biribiara ba yɛwura no bi aso wɔn so wɔabue wɔn kɔn so atoɔ sɛ biribiara wɔne ɔyuka bɛyɛ deɛ biribiara a ɔbɛfrɛ wɔn bio anɔpo awio anadwo wɔbɛba aso ɛno nti wɔ ha wɔnyɛmfa sɛ wɔhyia wɔ na wɔbrɛbrɛ Wenti na atukurunti ɔkɔma mpanyini akɔbiafo anano ahemmeɛ ne kurufo ne adɔfo ne sukuufo ɛwɔ ha sɛ ku a sisi a wogyina yɛwura anim yi yɛ Tailors and Dressmakers Association a wɔwɔ ɔnoa ne kuropɔn na ɛyɛ kuropɔn mu ha a wɔakeka wɔn ho abom ɛna wogyina ha yi wo sɛ ɛnɛ wɔbaeɛ wonim sɛ ɛnɛ yɛ adae yɛwura bi de ade yi ɔna kyɛ dodo ɛsi wotu birika na wɔde wɔn ho bɛhyɛ yɛwura ntaba kɛse n'ase ɛne nti ɛnɛ wɔbaeɛ sɛ wɔabɛda wɔn ho adi akyerɛ yɛwura wɔde no nso bɛbɔ ho adi adae ne nhyira pɛ bi a wɔadae mu no wɔde bi wɔde akɔyɛ adwuma na wɔn akyerɛ wɔn hyɛ na akɔkɔama Ghana ma nyinaa wɔbaeɛ nso a wosɛ na wɔnim sɛ ɛnɛ yɛda soronko wɔyɛ akamfo ma de wɔnim de nti wɔbɛyɛ de wɔnim de nti wɔnsɛe de ɛno nti wɔbaeɛ wɔkyena pɛnti abie yɛsi akyea me nsɛm na ama ne pɛ biara a wɔde yɛ yɛyie no wɔde ayɛ ne nhyira pɛ bi wɔ kapɛ mu wɔde bi akɔbue wɔ mu mu na ayɛ kɛse na wɔde aso ɛno twɛn mu no wɔnim sɛ nnɛ sukubiara sɛ sukuufo abɛyi wɔbɛyi wɔn sɛ yɛwura ebi a wɔbɛhyɛ nna biara wɔn nso nsu yɛade a yɛwura bi di dwuma wɔ ha wɔsɛ water is life wɔsɛ nsu a wɔde bɛyɛ asam a wɔkɛ deɛ kyia yɛtiatia sɛnea wɔsɛ water is life no yɛwura n'ahenni ɛyɛ life nkwa wɔ mu yɛwura wɔsɛ kwa tenten man a wɔde wɔm nyame nkyerɛ wɔn nhyim wɔn mu esika apɔn wɔn mu opportunities bebree ɛwura government na ne pɛn so no ɛyɛ krabɛhwɛ nti ne yɛwura Oseadeeyo ne ne pɛn saa na Tailors and Dressmakers Association a wɔwɔ kuropɔn kuruma na wɔbɛgyina ha na wɔn ama nyɛ saa o okay ɛne mo sɛ wɔsɛ wɔyɛ National Tailors and Dressmakers Association nti Ghana nyinaa kuropɔn branch ɛni yɛwɔ nti na wɔbɛgyina ha na wɔn ama nyɛ
So, young if you are without young, I simply have to say, as far mountain showing young the young hands no, remember, a being baby. Now, see, I saw a mission. Any activity were among to bomb. You know, let's say about 2 years. Who often know this, because of a baby man. Now, only scared to be obviously, on your machine. It's near a say, Arama, Yen Nana, which means a shame. Number 4 now, say, we'll show you. Young year will say picture free, but I have brought well. Everyone was half one. Looking for a few pounds. What about no year? Which are on the internet advice. And said, something will be more. A work on one who figure out. This woman wants to say, the Mofra men, not in the other way, Snowfla, or born my own. Now, I'll show you one of them. It's a red matter. It's no, get him out. You're wearing a jacket. Now, I'll wait. I have the man. To grunty of one penny, around one copy of Wahia, when you go for your dog for your Lucia, Ewa said, Doma, who will me, yeah, India, and after all, your junior school, and I said, Presby Primary. I went for home. Now, school in school, I would speak camp, who got Mama Sepa only. As I say, in school, Ghana, primary school, you can for Ghana, and now don't be reaffirmed, maybe reaffirmed, and the current president to crown never back of our school. The beauty, the schools from home. Now, then, I created what is our diagram. And our man, in office, he said, every also, when we were in young, but the time rich. Na I will be champagne now the school no to pop. There was a deal for our city. On that day, I could can't work here, so this is school no. We are subscribing to all. Now we are to say you are back a first grade primary school and a first primary school of Ghana. We need our name when now as a small or our papa. You may be aware you all, on FIAC, or so way to make the FIAC. One won't be the one about Sarah, Abusu. When you send our way, would you make it say, we'll see a very rampa. It's all kind of any cry and when FIAC wash and one would be the man, what I was saying. Nebra, those who are by when we were primary school. Awesome. We say money and then money, so it's me a very bad. And so, in a Nasa, I don't shall come and Yajuma to buy a book. I was some sharp big me. This young is now, man, baby, out here. Now, maybe the idea is to this so receive school. Now, teacher for me, and so be a court in our own. I get to be a cosamo. See what we can now on Amania. And I know schools will be room here, primary school.
nti ɛbɛka kasa firi no ama no na biribi kakra no so wɔn waka kyerɛ ɛda mo ase. Painful, no, and then many give me breeze, said, many are picture about you fear her, and a match at cheerful is school for. Now, Yanana, baby, and Yabri say, Yabba, near you, maybe action. And so now walk, Saturday and Addy, never saying, they are hard. It's in a heart. The Saka built a proper presby primary engagement. A church for and a school for and a headmistress and a PTA chairman. And he said that everybody at the chairman now, yeah, no, Eddie and I. I'm a friend so every a mamma no baby. It's a buyer. Now, and answer ceremony. The Papa Chow. Many assistants, a friend Miss Jamia, and a match and cheerful Ellen Opomia, Jemima Hedapom, Mary Fufuri Mensa, and a PTA chairman, Mama Irene, Mema Casa, friend Marcus, so I is evening. And very much coming home, Benjamin entry. And it's Yadana, Yadawasi. Then it's all war, and she had been say Emma school. It's Yamin room on Nina, yes, let's running count. One, you know, and Cosso, amen.
net day you ready to not die, do it to me and fast one and can't be a chain you grab. And you never and it's your buyer. Oba said, Lady can, or the Asedas from Kong, or if I chance to be a Maybra. Or the Asedarima, Coman Peggy, and Kobiafo, and I know my name, Senia. Everywhere Coquans no, Senia better than she fight. A buano, no tomato toino, a sodemy, energy, or die Ibra and Penasi Papa. Miss Oba, no bad day. Any kind of grand reception now will be to be new whiskey no one shanny or shima. We know so I was a black label, was on the black and white and be until the name of a double black. Now, double black, which a whiskey man or your grandpa whiskey. We buy whiskey and pay over it, or no so dear and answer. We saw by a John was in black, alpha black, black, or very double. John the double black whiskey, Adakabako, and as a 2-pound bacco. Say, Adakabaka, you know, this is something. And you care, Mono, Ukrainian Nemos, and a club beer. Now, club radio himself, you are woman, Ejibuba. And you care, Mono, Oseadeeyo. Oh, Mary Lukubia, why Joe say thank you, no. In your eye, it's a order will be asked. Near Kawa, where they are mining, or the season. It's in Anna, Onye, buyer, and Niniano Mahimia, or buyer, na or Anantis.
Jesus will as well. The door has to be the memo here. You say, if you're the one who said, I answer the memo here as well. You say, yes, you will say, Akuffo you. Na what I say, we Akuffo and we work 18%. Na oyo bia say na also pa no Kwasi. Na you no Kwasi a and ase e je ta mari o ku wa ku ni na o ba wa ka na o ba na wa se so ni we ti ya na je so wa ya ri o so ba ga na se o ba ke shi amamre e ya mani ani to wa o re go na o so ba ha Ago Oseadeeyo channel yo second channel kan wa wo jina me auntie na me wo Kwasi na o ware Germany na o ware no ni nature entama ba ko na ni odi nechi na obi ani nani we Germanfo na we ni ti amamre ho papa enti wa ware ko be ye aware no Ghana ware ko ha mo fre wo ba o to oni wa we had to be did that na wa wo ni Saturday e be to be it one about Pama last 2 weeks. No, what is the meeting? You know, I took a stop at Shamani or to us in a waba. Ain't he? I tell him up, you don't reach here and not let one of the one by I said, I tell you, send a big and our area wiri ni ano nko afọ ne o wasi di we chibe na eduma na sheri pa wa be so o hwe na ba pass o ha udi ano do so ha pass udi yo mararoma sere a cha mararoma kwiti na to proti okoma pekni akobi afọ na no ahemia ene Akuffo ni school for ha se o so ba era ma ne amamreji Ofiufi boy Akuffo edu ha se ye no da no watch na be dwabie isi a chairman sem na wo de ta da yechi na amane ba bia wo de ye na be mo afa nshirapa se de be o bi uwa enye ni Akuffo na ase abusu ya ni na bi tie de chi abagana wo fanye no fa se nshira nko ti no ba ya no ma amane ni se ni oso ba kan wo se na wa chairman sem bo ma kana na wonge duhedi wonge tube de wonsa tube gura inside here na wako so ya wonge ne bi aka enti na wacha
Oseadeeyo Kwasi Akuffo ti tell me na ayo kura pere and o ka say breadu as ye to pum wo ye ni fi asoma wo wo se dia bia san ejapade bi ofia ye wu na bia ewo ye ni to pum na obi asia ni pe biara tania mai woni mu bi na se wa ma ameka wa sema enye ko ezi obi no ko ezi we ezi abu na ti tie ya jema ani de buwa ye ti se ni pana ana de ni kwa na me wo wo je wo de wo ru du bo yi wo de de du bo yi be ye be we e bu ni o be ye bu ni o be ye e bu ni o